Yamamo akwaba afitu mirikane shia yen ewo Facebook and FNC YouTube na yamfa kasebo no enchiremu ensomom. Awra ho sama efri asantemantemu abeto de kasebo pono so awiai echiremu am. Abofra wanya mfinhia no enson pe. 7-year-old girl. Ene ono ankasa na busuafo mienu eka wono ho. Abofra ne de timkaja wafiri mu na busuafo mienu so apira pa mo apena no wotenpam. Na rahusem wei esiye wadankwa me no no wo atwema ngwa biaja not mansenem ewa sante mantanim. Na nka ne nyina kiremu a okada wlada bia na otimoto so American tente ode no na nyasem kuma na mofra yi etwa kwan mu na odi American tente ekobọ wonom awadankwa me police station no enim ho pa me kesei abofo ba akode waya twede ampanyankopon ede a afoforo menu eka ho so epra me kesom da yare sabia a doctor fo gina wonom so a wonom epre wonom enkwam na adehia anasa abofro film ne dia beto dwa eye Rasmia Abdul Rahman wanya mfinhia no enson ana finso one de chese atoyem ho ana ofiri mu kra chese wanka jempo afoforo menu eka ne ho eye Rashmid Abdul Rahman ono so ya mfinhia no enson 7 years ana Masharaf Abdul Rahman ono so ya mfinhia no etuba akon na enka ne kiremu say DLFM manama ne boni otonkra edifree asantemantemu me wafa se Samuel ofuli boaten ene abofra wafiri mu nembe mofra mo prepare twetwe nkomo e wona do yada na wafa na papa ne din Edemester Yusuf Musa ekiremu a no krapa ne baba ne din ede Rasmia Abdul Rahman ne de atomu ha e no hwere ne nkwa na okiremu afofro mienu so yade a mekese o mudara sabia a doctor for ejina wonom esom na ode to dia kasebo enim ekiremu sem na mofra no ejina kwan ho a na wonom peso mutwam ekokwan na fa ena okada wlada de meka tenta chese wanhwe benkum anhwe nifa watimi ababetwi ede afa mofra iso a emu ba akode tim kaja wahwere ne nkwa okira mekese yade apozifa be ma muguso toto ne ma na beboa na mofra na wapra no nyankopon ya adom na wonom etimi age wo mo nkwa ode nsem sei ade to dia kasebo enim Musa, you see, by her intermodal from the red. I say, Nina, say, me one Calencia, Tafo, a Hodumian, and about Kubakusumian. Into Debbie, Amco School, and Kwame RC, police opposite police station. Untiano Pebiano, Mayana, Semi Hong Kwandia, Mijaro, more, either some Dombafocana, Sabia, Minon Befa from Hayaniako. Name Messina, you drew up just some Domocroso coin and Sana Madanemoba. Untiano paid your mammy Kujum, or Soriano Pasu Kujum, and Seno, or Quadia, or Nenqualanco. To Nenqualanco, I say, we see a not just the Ometra coin no Mokona, or no so Cone baby. It's no Meohana, a Machini, never Muntesa, because as a Kakama sister, Wilson and Sis Bosso, I never entity papa. And now Mohano, this new friend may say, a Pragabia, our actually found class, and I mean, take us a need and may fat addition of mechanical hospital to Mekoy, and Colano, a free terrier, so Uzancolano Medica Gasomi and Tafo, a whole room, you know, Penini Dican, a Bem Obani Dican and Tafo, Bani Bematuaso, and of Terriano, Epra, the Terriano and Tafo, a Sandinachino, or Mona Bema Piana, Obano, and Anyi, Tidia Min Wohan, a friend of Oyata, a friend of Rasmia, 7 years. You know, back 11 years, Musharaf, one nominee could trust Kansas, I'm in the Bayano, and the Okahon, so a Obana were from the Nata, from the Nata, or no sooner neck accident, you know. Also, pray into your or Jaya, MTT 4 by Patron. Any awoti ye aya bofra kan kwanhia ana motorbike agene nkwa de free nsem awadankwa me awa santimante mu ne papa ne den Edemester Musa Yusuf ana wote ne kana mekase motorlada nso ayade oprai pa antipenifo de na kopie mu ewo esuefua government hospital antipenifo gya no so wonom epre ne nkwa na manebo yensem twene Samuel ofoli boaten ene de free asantimante mu ebesom yen Yentoa kasebone so na mrahebedwani ede makumewu abatompesuane so eye onabo NSCL anim alanche eye apprenticeship to master skills eye training program osanso achiche niema hodo wadidi juma sanso ana big box eye packages ni bi ede ma apprentice be 150 or more e wana betompesuane so
no chema sa dwumadie we edi kan no ma maburu ni tumi se ne be ye omo so betimi anyansa no dwuma na watimi ama omo nema betimi ayi omo afiri aye se omo ye apprentice edi akọ aye master se omo akasa ebenya etimi aye omo adwuma se ne be ye omo so no obi ebetimi abehye omo ase no omo a omo tumi nya dwumadie ne so emfaso aye carpenter for sanso na plumbers omo ye tire omo pam mpaboa ye beautician ni makeup artist ni na ano omo bo omo dia etimi enya dwumadie ne so emfaso na bro kasa ewo dwumadie na se ana ona bo ns ya wanim ene semtwofo atwetwe nkomo ana ochemu se sa dwumadie we eye nani so ade hunu kese pa esan se ya de mabunu no bebre na na ni adwuma ye ewo man mu nti obomodin atimi aboam se ne be ye omo so nsa ne dwuma betimi akoso ye na omo akasa so atimi enye ska ade ego omo botom na omo de omo dwuma enya ade omo de omo ho ebetu eye nipa so na wo chiema afi we ye mu so ne toso mienu ebetimi akoso mabunu be ye eye 300 ana betimi ade omo afantete mu se ne be ye dwumedie na betimi akoso ye nti wo se mabunu no etimi nyansa ne dwuma se omo ye apprentice no wo se omo nya ne mu omo so no ankasa betimi de ayo omo dwuma na omo timi enye ska ade egu omo botom tu wo bomodin ahese se ni so ade we ye ono so wo no ebetimi akoso ye na mabunu no enye dwuma papa etimi aye MP skill training program a program ye free ase ewo afi mu a ye de boa ye mabunu a omo pe ensa no dwuma asua na omo nso enye bi na omo de ahwe omo abusua ene omo kro so omo free mu enti na wo dwuma de a ekoso ya medical can say a first cohort na ye about 150 people and at the palm for over 50 it's here for over 50 other plumbers, carpenters, shoemakers, glazing for more makeup, and all these other skilled programs now. Now, and so I didn't want to say, I feel now at least me at 22 cohorts. Any about 300 for a few way. Next year, about so now, many so I didn't want to say, Mofreya and Omunya and your main. Almost by Pomo Waba, not Yabuamo, no Monso Abe masters, more communities or more free mo, no Monso Abe training and Kola, or Monso Ake training. It's here never heard Media Cosia, our four or mobile masters or mobile or money or mobeja or momano, a idea, me too, be out for say, a Jumasia way, any idea, or Beji machine. Now I continue to now jai a Jumasiano. A idea, me ametu me wansi wase. Bosumi bi never monitoring. Nama masters are yamo mon kola so mon share madie. Ako make sure say master bi akola e de ne share won sa no. Akola no wa adwuma ne mu a oguso a wosua. Akola wa mo ne homodin a obe free mo no nso. Machine e beje e de ama akola fofora. Why ready say ono nso e besua ade e wo enwuma sua mu. Na wo hwe masters nso e no mo ba ya. Enkola ni trains nyina nso ye tua e de ama masters ya. Omo nso ebeboa na omo aboa ye mofre na omo tumi asua de ese omo sua ene de metimi aka ne se eni da so ho ma emabuna ewo seche Kumawu district and Kumawu constituency enye program ayeye na fi ni ase ja to ho eya de ebetoa so many so ade hu say in the next 5 years there now at least yetimi a training kola be 5,000 from the district at least omo nso betimi aboa a training and kola omo di omo achi. Eni ya uti ye eyemra shebedwani ede makomewu abato mpesiane so eya onabo ns ya anim na ne krakra mu ana omo amutimi nya dwumedie ne so mfaso ede aseda ede ma onabo ns ya anim so omo akwanya ne so omo so abrabo ebetimi asesa ade kese ya onabo ayamaye e ka se nyame nshua ne pa waya ade boamu ade kakra e wo se madam fo ye hia de wo de amaye ye nkwala ne so machine e wo se nkwala ne susu hia a omo so de be ye adwuma ne so de ama wo mti ye ka se nyame nshua ne kese pa ye da na se nkwala ne de ye kan ne se omo so omo bebre omo ho ase se ya omo susu betimi asua adwuma na wona bodo to me so me hairdressing madam ti me so kakra bi a me susu metimi de abo akwa se ya ono susu bedu ba bia ye duru eti ye ana mani je hu na me pese me ye dadaada ba na minya akwanya bia enti no na bo adawro ma ne menya sa akwanya no amedanase ha e wode wa ya ma me medanase me se nyankopɔ ahoɔden na hu aborɔma no o ma ne nimdie a wode bɛboa ye nuanom na wo mo aka no timi danase nyame nhyira ne pa ene so so wetuma ma me nso
menya nsanu edwuma se me wakosu edwuma akonya bebre se metumi esu edwuma na medana se onkoso anye se na oyema kumewu constituency the next 4 years so ye bedana se ba hofo honom also be bom se be twen no so be ya DLFM 106.9 fashion Adia ya MP aye honorable NS ya anim aye dia asem ba ko na ina ye kan ne se Nyankopɔn wo hia no ontra na ahiem ofa ne ko ba bia oso woko Eni ya uti ye eye mebu na munya amfasoa ewe dwumadi a honorable yes NS ya anim eye edema wom ewo kumewu na manibo ye nsem troni Samuel Foribuatin ana de besomye ene ye ne ana meboa wagefo bo so na oye wo fa rofu no wagefo keke wagefo bo so Bese Andre nye Lumba super nka Nhyiraba Kamidaji edio na bende ye kurekurem ase dear morning mid morning no ye kurekurem yanto akase bo no so na yem papa Daddy Lumba wanya ne ba bi kro edin awofo de to no yo nimnyamfo Charles kodwofusu ne ho do na adwumapa obeye ye so Ghanafo ani nti no ene wachita ko pi wo manyimu a tese adwumade amudie no eya adwumaso no yipam na meke se yem papa chitafo eye ekuo ne ba ko edin da wore so no eye House of Daddy Lumba Fan Club eye twaniti aka ne se House of Dear ekuo no ma no atimi adwumade soronko pam afeni nyina hie no ma wo made akwakoye end of year dinner night adwumade to dwa ewo kan kwe not mensenem ewo nkran bepreman tayi mu a emu ye de pa se anomanam na House of Dear kuo no empenifo etenom emfimpim yenu ene donson 2017 ene kuei ebebo ase wo man Ghana mu a ede no mapa abani pa nkwankura pra bom man so nam so enya so mfaso a enya simkuma kram na wonom end of year event to dwa wona no meme na etwa mu na no eye opepon bo so ma yebona na taso aduasa baako emfimpim yenu ni aduonu ensem mekire 31st January 2026 mu a nyanya simkuma na dwuma ne todwa ewa Pinnacle College ewa Koteman na chese na titi na internet ba ye no nya simkuma ene adontehene adema asante achem moso na oto echampon eye kuba ba bia da nim nyambe chira na nya simkuma ene wachi ekuo ni president ebabi Ken Wale afinso wono matwa chirofo penin ene mpenifo mobo aye de kuo ni bebo ase na afinso wono treasure Bamaden ade omusika semsie ni patrons nyina ba kuo na members no na nya simkuma na red carpet ne hyase enumere no nso agba pa ba esimaduasa members ene onuado na ye we family nyonko ne ya wa no afam no afena fono ho ehwe de papa twitwa mfoni ne 360 nya simkuma ye fafa na mfo wo ma madwumadi ni konkan pam na dwumadi ne kwaso pe na mpanifo kyirimu a ekoi yem papa Daddy Lumba dimu ne kuo ni ba yinti sesi ameka sei ba mo wod na pakan dese abata me yem papa yana de nyina oniminyamfo Charles Kwadwo su konse adu nti no yemba moden observe eye 2 minute silence enfanka yem papa ne moden bo a wabɔ dwumadi a wabɔ ne sompa a wasom Ghana ne wiase nyide nti no sa dwumadi nso to dwa enya simkuma kora me ho nyina tamdin sima be mienu ntam echi ansa na dwumadi no eto aso na ma dwumadi ne kwaso no ekuo ne kyeremu a wonom wo mmara hodo a beta kuo no mekire wonom constitution ma moden aye mu nsakiremu edi bi ka ho ma tesemla no mu ba ye kama beboa ne kuo no etime akwan na dwumadi a ekuo ne die no ne ma konkan edema wonom enu wachi ene cocktail dwumadi etu odwa ene nuane pa bebu ye ne nyasemkuma ye me nwafa asefo didi peche nyasemkuma ene hwanom de ne nuane ebu so no emu ye de pam na dwumadi ne kwaso a ene ekuo ne president eye Mr Isaac Nana Eshan ene dia kase botwetwe nkomo na wo kire mi sem ekuo no dwumadi omu de nyina no wo mu di e de ahye yam papa Daddy Lumba wonya ne ba bi kura ne nyam efise yam papa no oyo obi a odonipa na oya adoye pi ni senti wono mpese yam papa dwumadi papa obedi ye no moto aso no mbo yam papa dwumadi papa ne nyina ho ban sononko ne papa din no ni nyamapa ye no ekosoa etenase opani kire mu a mekase no dwumadi ahodo mu die no wo hwa eye ekuo ne fanta de okofa ekuo yi ba ye Mr. Se Kwame papa bi papa iti Amsterdam ebrochi memo bodwumadi nye pam otumi kruche yam papa yi tesana nwom ne dugu abefo 10,000 amanfo sua papa yi enwom nyina te ase kama kire mu fiko makuo ma nyina te ase a ebo members ni pie ne o mate yam papa nwom na ase abo pa ne senti ko ne yade a ebo adwumadi nye pam Mr. Sen asa din sam tudwa kire mu a
eno achi ekuo ne buabo members ne nyina kama ebi a bibi afiri mu ebi a wokɔ a wo so wakonyame ayo adom a wafa ho no ba ekuo ne bua ta wachi pampem eno achi wokɔ wade nso ekuo nta wachi ebi mpo na ho mfa bɛbɔ wo moa kama ne nyina yade ekuo no wɔnom yɛde ma members no eno achi nso ebi na ekuo ba wunya adwuma anya ekuo ne bɛbɔ afise mpanifo api wo mu a mmabiebie nnwuma nti ema ekuo ne ma no manigi papa pa ekuo ne mu a ne ma ɛkɔnkan eno achi wɔkyerɛ mu adwu ekuo no bɔ mɔden ɛyɛ adwumadie pi wɔ man mu ɛhyɛ papa Daddy Lumba ni onyama nyasem kuma ebi ya 50 a year bed capacity hospital musi awa samankase abanya resebe no ma enche pi dwumadi won bewie won mu sisi school adan e de boa wo man e na afi nso enipa dom ne na montene so omunya aduani ne yakum twa wonom ne koi boa mba wo be papa tena emu aye de pam na wo kire madi na 19 ne yade e boa ye pam ekuo no etimi e kai dwumadi o madi na afi mu nyina so we madi bunkunta emekuo ma no hu hyehyɛ pa ɔmayɛ ɛde ama kuo de nsɛm sei ɛtodi yɛ kasebo anim medin de Azikana Ishan badodo na famu ekunum Kenwale yeah many house of the president house of Daddy Lumba ne yɛkuo bi a yate yɛde ta papa Daddy Lumba echi yɛde boa project papa Daddy Lumba ne nnwom apart from ne nnwom so no ɔyɛ adɔyɛ bebre yɛso yɛ boa ma na adɔyɛ na ɔyɛ no ɛde ɛkɔnkan ɛna dodo na mo pɛ yɛ papa asɛm no pɛ ne nnwom no yɛwɔ members ni bia ɔmo te dwumnase pa a ɔmo tumi kyerɛ ɛmayen ama yesua yɛte dwumnase yɛto yɛato no yie sɛ de yɛdi yɛ papa echi no saa so yɛ sɛ tumi sua no ndwum no yie nti na as of the year what house of the year na de ɛwɔ hɔ a yɛyɛ no as members no yɛboaboa yɛ ho sɛ yɛnua bi kɔ ahoyɛhie mu a yɛboa no ebia yare a yɛboa no sɛ ɛni na agye wawo yɛboa no ɔware yɛboa no ebia ewuo bi na aba na ebusuom ne adeɛ ɔso yɛboa wodwuma po na sɛ bibi ɛnkɔ yɛ wɔ mu kora na wode bɛto yɛnim a yɛboa because yɛfi sɛ bia yɛ members no enyi ɛwɔ adwuma mu ne adeɛ a saa na ɛbɛboa ma ekuo no so ayɛ dɛn enyi nti ne adeɛ yɛbotan sɛ ɛbɛma members ni atumi agyina yie na ekuo no so ayɛ dɛn afa ne ntoma pa efra yɛ bibi adi ne di ato so a yɛgu so yɛ yɛnwie yɛ project bi wɔ Asamankɛse women's ward ɛwɔ Asamankɛse General Hospital ɛyɛ ward a ɛfa 50 bed me no ka sɛ yɛdu length level me yɛ adoma next year yɛbɛwie saa project no na yɛdi ne din ato so nti ade yɛ da hyɛ papa ni ɛne a woti ye ɔno ɛna yɛ president Edema House of DL Fan Club ne din ɛde Mr. Isaac Nana Ishen ɛna wote ne nkan na oba Facebook no so a DLFM 106.9 akyɛ sɛ ɛhɔ yɛ depa na bra bɛhwɛ o videos na etwa gu ne mu depa sa no manama enya simukuma kram na ɛno achi ɛna former vice president Edema House of DL Fan Club ɛyɛ Mr. John Druye Boateng ɛso de nsɛm to dwa ɛkyire ma ekuo no yɛm papa Daddy Lumba ɛho donti na ɔde bɛdwan ɔde ne ho bɛka ekuo no ma no ho ɔkyire ma ɛmfempem mienu ne aduonu 2020 no bɛka ho a aboa ne papa yɛbɛpa nwum bia na wɔnte aseɛ ahyɛ ne kura na brabo asipia sita nani agye pa ɔsan kyerɛ mu sɛ ekuo no yade ɛbɔ members ne pa sika fam adwuma fam ɛna afi so yɛbɛpa nwum no a wa wɔnte ase ne wotumi te ase de bi bɔ brade fa adwen a ne mapa kɔnkan de ma wonti nani agye papa na wɔkyerɛ mu a ɔbɛsrɛ Ghanafoɔ nyinaa wopɛ yɛn papa kyita akɔ mu ɔda paa do ho abɛwom di a ne nyina da ɛyɛ House of Daddy Lumba Fan Club ɛhɔ na ho ɔdɛ fa ho bɛka wɔn akɔ mu ɔde ntene wɔn nso so ɛmfa so ɛbɛnya no ɛbɛsene kuro yi your friend John Druye Boateng Medibre former vice president of House of Daddy Lumba ekuno mi rem be 2020 which is about 6 years ni na se mfiensi emu ani ekuno wura anase de nam ne so ati kuye ne nwom Lumba nwom nti na ma me ko ekuno mu mensa kan pa on say ekuno de ye nyina no ya we school ya na se yakɔ school kakra ya ye adwuma kakra ekuno bebre ni join be a classmate ni ade but the entire Mirror House of DL no Daddy Lumba the Kurina Fapim no Nenum Bebre Honomo na Entiasene den Kakra and maybe I may say Lumba no were a poet and tis a day normal yes it's in Numa ontiasia enti ma me ye imagine say a quite me faso me hunum near me join the queer or motonum or mocanum wasem or mudinum muncomo na me whom say so ye tunumuna ye fan a trasa said
yɛte no saa nete anaasɛ biribi pɔtee wɔ nnwom no mu anaasɛ botaeɛ pɔtee bi taa akyire nti na ɛna ɛma no to saa nnwom no and nyameyam no kuro no mebɛwie akuro no mu no saa nneɔma na mehwɛ no nyinaa me nsa aka ɛma first no sɛ meto Lumba nnwom a na meto no sɛdeɛ ɛsi meto no normal memfa ɛnkɔ akyire koraa no na Lumba nnwom bi wɔ hɔ a na ebi sɛ medwane metoa Asantehene saa nnwom no yɛ nnwom bi a na mekae sɛ nnipa bebree to ne sɛ Kwadwo mete hɔ na saa adeɛ resa but later no mebɛhunu sɛ ɛyɛ medwane metoa Asantehene nti saa nnwom no nko a koraa no ɛma mehu sɛ indeed meba akuo no mu no manya ade papa bi afiri mu paa ɛnɛ yɛ di na ɛyɛ mɛka sɛ ɛyɛ mo amonim sɛm ɛkwan a akuo no faa so bu ne nkonta sika biara a afi no mu nyinaa ɛba akuo no mu no mu nyinaa mo ne tua akuo no da ne nyinaa di ɛka biara so a yɛbɔɔyɛ no akuo no da ne nyinaa di ɛma yɛhu sɛ yɛn sika aka akuo no mu ni ɛnti sɛ woyɛ saa de ne kyerɛ members na member no wogye sika afiri no wɔnom sɛ ne sika no deɛ ɔde yɛyɛ nie wode bi yɛ sei ma no wode bi kɔtua nnipa so masi bills wei yareyɛ no mode bi kɔboa no wei woyɛ mode bi kɔhwɛe no wei maame anaasɛ bɛ ne papa firi mu no mode bi kɔkɔboa no ɛna yɛn legendary so firi mu no yɛso yɛhu ade kakraka a yɛkɔkɔ yɛde ma no ɛneɛ ne ho asɛm anyɛ wiase nyina hu mmɔtempo a mobɔɔyɛ ɛne a wote yɛ yi ɛyɛ aka ne ɛyɛ president ɛbɛdi akyire ɛde ma House of Dear mekyerɛ former vice president for Daddy Lumba fan club ne den ɛde Mr. John Duriye Boateng ɛna wote ne nkan na no akyi ɛna Dɔntehene ɛde ma Asante Akyem Moso na otuo ɛkyampɔn etietia ne chacha mu ne nim deɛ ne nyansa bɛta adwumadie n'akyi a na nya semukuma koraa na kyerɛ mu a ohia yɛn papa Daddy Lumba ɛwɔ monone na yɛn papa ɛne wɔno anyankofa da wɔ montam nya semukuma na no akyi na champɔn na ɔne yɛn papa a wonya ne baabi kura hia nwumto ase nyinaa no ɔno ɔmo ahia ma na ne pɛn to ɔmo yɛ anyankofa paa Daddy nwum so de ɔmfa ni ago na okyerɛ mu a House of Dear fan club no bepie mu ɛwɔ Asante Akyem ɛwɔ ne pesua so na ekuo no ba yɛ motem bɔ no hwɛ ne suade hu na sikuo na ne suo na so okuo de mu ɔde Daddy Lumba di mu kuto de am de me ho ahyem na nade ne ho bɛka ekuo yi mayi ho okyerɛ mu a ekuo no ma ne buade papa pa de ne de mu obia pɛpɛpɛ ɛmo ahodo so kɔ so pa nti ɛnɛ House of Dear ekuo no ɛnya club na me ya busua dɔm kɛse a aboa megana fo nyina enya wɔnom so ɛmfa so otua champion more so I don't think more so Asante Akyem South 4 or 5 years ago. Over 5 years now. Yeah. And omo be ya de o me peso aso o tesa no so mba he na me hu se omo aye Daddy Lumba ko na Daddy Lumba nso de me no go back years na o je me na me sme o UK and in fact me na me first say to invite one na champion about London for the first time and me no seen me am fine na me be join here say busia enye club but busia obia ebuwum yedi kan ebia say me here ohiniti na ebu no yesronko but eyade omo ebu ni paye ebinya sama ombetimi eno abesuso ho say mo ebu ora betimi dia bo mo nti say the ebusia ye bia ebi ewo House of Daddy Lumba ebe gina so abondi efi say nkai bo a wagya to ho no enye ade a ebekọ na sechna obaye obrin moja ni ede ye de obetimi ewo anyumto mu na ne nyumto nso enye say wafa ensem bia na ode aka ni say madwum bia o to ye no abaye wo mu no emu odu so my say enya de a na echna ebekọ eboni din pa nti House of DL do de betimi aye bia de aboa make sure say ne din no ebetre ɛne na piao tiani a wote ye ya Dɔntehene ɛde ma Asante Akyem Moso na otuo ɛkyampɔn na wase ɔmbɛyɛ dɔm betumi ayɛ aboyɛ papa din ɛna fi nyo ɛpɔ ɔbɛyɛ no mabɔ ho pan me papa dwuma pa no akɔso atena se na no akyi ɛna kuo no ma ne bi a nana bretuo ɛka ho ɛkyerɛ mu a in fact House of Dear kuo no emu ɔdesa no manam na wɔn pɛ sɛ mo boa no mo hyɛ yam papa ne munyam na bi kan wiase afa na nyina na obi anya so mfa so ni senti wonom besre sɛ opɛ ko papa adwane pa de a eno ana House of Dear fa ho bɛka mo ho na ba pɛ unu ho da sɛ obɛyɛ ku ba
I make us a founding member because I fear a tiku no. If any share as founders no a day and so I didn't buy a can you so cool no my a cool no no me who am vision any mission. I think that is the most important thing. To me right now my vision no align with media no. Channel me decided say me join. Mo de me nya bebre say enye sika mo am kura na me fan say that the new de nyina ye nim se ne ye a tufo a chechire ye didi doni ade no cry enough emoa meka se menya efikuo ni ana me join consular Lumba me pene ni right but na lyrics no enye ni nyina na me te but ye wo enkrofo a omo nim de wo lyrics ni mu a omo church rent no me fan say no cry enough ye amenya wo okay me I mean ni nyuma me ni nyum ni nyina ye me de but ani eda makoma so pa ye emrepa beba na one pa Thomas no beba na say emrepa wo ye nim yeah me de me be mu no me ba be say 4 years Wura me mu ti say oh e mo ye kama okay me mo mu de time na me nim group we kwa na me pe Daddy Lumba asem me pe na nyom what I say enti madam for bi na or introduce me to House of Deal so kama and members no obi a good omodwen obi a ho yeah me yare ye pa be say ko 2 years kra ni me nyamwa wo omo frɛ me and edu baby kra mpo na ye den omo bo an so sanity and yes sanity ampa ene a wo ti ye House of Daddy Lumba fan club ekuo ne bani bia na breto ka ho ena wote wonom enkadwumadi ne mu ode paasa no manama DJ Hitman manyum sun ase na nya semukuma kora we ye nyina we sunu yenkenkan madwen kyire ni bi mfa nso ma wie na Adjoa pokua se wo hwe live every Kumase Asante Mantam sanso na Coffee Parliament dia ba na o se ga people I say like muye so jealous pao Kumase airport ba ye nti ena made to emuri ndem be ye ne prempent mo so mo pese mo ya na munya ikotoka de na na ade ntokwa wo kan betumi akode opani na Regina Buadi ena wase good afternoon wafa Sammy B ni Adjoa Agyei Sikapa ye ho te sen me wafa ase ye ho ye aka akra de aka no do be so ochima hwe live edi free achimota market no wase good news asempapa na aba na minhira na Sweet Elizabeth aba no wase good afternoon my lovely queue in fact mo bo adwumaden esmo manyi pa fantastic news na wase in fact na ne je ho na adwumaden an ye bo ohwe live edi free Lebanon zone 4 DLFM news no shaking 100% ni odiaba me wafa ase opoku active Emmanuel Yaman yana musini otonkra efri nka prement tem de aba na wase keep up the good work ya dase na honabo franka mankwa de aba na wase ohwe live edi free kitase na wo kiremu a ade a ehia ne pa wadwene ho ye pa Madina ebri kwantempo no so no drabes ni bi 20 cities any 25 cities wa mra ade ne 12 cities edu anadwo asisie ne kro no pa ntempenifo ensore so na da sad no mo ye ne bonyo so kra ya tisini ya mpenifo beka ho asem na sanso na Santi Emmanuel say good afternoon dear ohwe live edifru Accra Medical Center na in fact wo kirema ya bo adwumaden ye pa na wode piao ede atoato ede aka ho Babala Kranti na musini oton kredifi Asante Mantam esum de kase na wode apa na wo kirem so ohwe live edifru boa man na wo sincha kase nkom honabo Emmanuel Jackson Akuma oya DCE edema figya kwable north and afenso Emmanuel eya runi frempon oche omunyina ewie omunyina bete wonkam Obed Asamoah de Bono taxi driver from Tama New Town or say good afternoon wafa Sammy B in fact wotie ya pa what taxi nim adishia timu nyina ni agye sere pass o mani agye kase bono ye pa me wafa say Obed Asamoah taxi driver catch the passenger say me cheche o munyina wate nyame hye o munyina no munyina mo ho ban fam kwaso medwiem piaga de Bono say koko farmer sa safri no mahama pay us o kirema Ghana mampani koko akuafo bre papa na Mr Man boss kena Charles Mante edifri US we de abrochimam de aba na wase well done House of Deal nani agye ho pante de maye no mahye mbapadi ani munyam de Yankopon onhira House of Deals ekohunu mane nyina sika sane ho asamanyen eno ano no o ba House of Deal maye de pa kwa mo faso project ye mpapadin ene ekuoma ni be fantasy for omo ya de enti ye mo abaso president presido Kinwale ye bona baso ene founder nankasa se kwame papa bi Amsterdam o maya de why ko ma ni nyina mu nyina nye bi na papa din ye nkoso anya den e mo ho ba ananye no kasi abo no ye de asi emusemufo ne ye Maze Mabel antwi ne se mu e ma yen Champion Taylor e de ekopiem wo Facebook and afense YouTube makase abo no winya bi e hwe ye
Mesa Samiara kwa DJs gibi echinchim kasafre ne furuma edesum ya wiei. Akenka fo ye sinkunwe ye besum awie ne dia meje so ya wofa. Ose ade yo the one at Nhyiraba Kwadwo Sammy bi ma hoteden ene water frija. Mene mo fa ase ba. Adjoa Agyei Sikapa. Ne mra ne ne. Wedding. Ana afei. 11. Better. Ye kwei na Adjoa Siki a kire bo hima. Eke Michael Jackson na pamfo. Kwa me afum. Aguna PSA nana. Womba besom fi samle kopem no miensa. Emamu nyina mo anitia adehye. Midimafo pokwase Nhyiraba Accra. Midimafo pokwase